that one. I'm moving as a frama. One cassa free. I bet you. Bedu fitiam I didn't cut to a damn pen and nay yakrobbing a damn pem or being sika and in Kuto no quatry was to top the mono and ne yakrobbing a friend and tomatin team on anonymity abasari or cankering good and anom at yabasari ne Nana jam question nansun and nem penity. Nena and out to see Nanam Penis Womo dear what's it and one a cropping a what to see Nubisu at Yansa Nananum a yakrobbing and in Penny and near Boman at your mangano Nananums were my yakrobbing or more demir fed you what's it. Ya janum dang before idea ye nubesu asasene so no e berma korwayo ay odi kan nananum ene mpanyini so ma odem fadue dang be nananum ene hwe ye nubesu asase so krobo etibire nkasa eso aye ne demire enam nananum so ma ebusua demire fadue wate die ade sikronkron die wat akrobing sika die enne empanyine eti abesere adakatrama duncho nananum so ma odamir fa die tutu na meka sai enne duana de sibusu akronkron a busuya no efa efi akuapem tutu adakatrama duncho nananum ati abesere efa efi ayo kankrenku nananum nanso empani ana ne woti abesere empani nananum so mamode me fa due wate ene ode sikronkron a wafi aye duana de sibusu ya no ekọ adakatrama duncho nananum ati abesere okankenku nananum ati abesere nana jankwasi nena na ato ase neyi edukrum kotoko kwakula bi wura mose so wura kwakula bi yakre de mbende wole ebeyi mato sabe akokọ anya wode no yanka no tonhwe nananum so ma wode mere fadue ode sikronkron obin makoro bin sika a onkuto na okwa sana so disse and what to see
Osana ne de to so aduonu eson aduonu awotwe aduonu akoro na mpanyine se wode eye ode se kronkron ya akoro ben obin sika abebre busua e wona na Jankwesi nan so endra na busua ene mma ene ajanom nananom akofa ya akoro ben efi aben mu be bia mpanyine se won fa ne nto empe be bipambi emma ne nto kopem mra abrwati ya se busua se wode ne bebre eye busua wo fitie mu no anra ne da wode eye ode se kronkron ya akoro ben efi wo bai wode ne bre eye na Jankwesi ene busua ene ya akoro ben edampem sana ne de to so adunu awotwe no ene ne abusua se wode ne beto mpem no akoro ben dampem ne obin sika yam papa Naakwa Isaac ne dia bogwan ne kra ene sesan ene rije ayen Isaac esi ho enti din Isaac no kwasa mando asamando entumi amwe ne pon amfa man ne nkuto no furo nya no sangen na ne ho so ankwari moja biara Isaac okukudurufo an Abraham penisi ene weja ene na Jankwesi ankasa ana ne dese ne na ato asei eti abesenwe bu nananom amoro kroma sukuti wesu aguare nananom tutu adakatrema dunto nananom manfitokuni abe nananom kwakwadia nananom osuro di mme oho ena oda esi aduo kwabo asechire nananom ebiriw ono madakase kronkron dawu ankpani enyanchinsisemi nananom osuwa mebusua demer fedue wate omam demer fedue abusua omam demer fedue wate okugwa okirikpongbo nananom demer obin sika afrani tamatentim eneyi emprempre amene ukase akura edampem awo fitiem asinya sukotoko nananom ekokula bir woro mse ne mo senso wura kokula bi yakere ne mmede wole ebe yimato sabi akoko enya wode ne yanka no tonhwe nananom so mamde mirfa due wate akro bengeja amanfu ofiso eya chiansa no besu nananom so mamde mirfa due nananom so mamdue wate ya janum dangbefo ene di asase no aya krobo etibire nkesa esu awei ene demire enam okurubo okokuruku akukuru nananom afi obom asi peprem
nene ayi matekoli ani nkuto ana wawuro no ka wafa ne beti emedom ehunum wotu papa so kware matamfo pompro ka wonyem no krobo se wose ngwa opa asa yenti wachi enkokrobo nananom medase enche obesia teme nka biem medase sabri ya besre busia nananom ohwa kyerɛbere na mmereko yi papa amane ne amamre biara ɛwɔ hɔ ɛwɔ sɛ wɔyɛ ma yakora no menya ne nte sɛ abusia ɛde nneɛma ɛtoto akwan mu ya besre sɛ mmereko yi papa mpani sɛ wokɔ akotɔbɔ na sɛbe wo nsa ɛyɛtia ofa ne anensa ware se wode na wode na di wachi akọ na wotum na anye ya ose kwaku o shaha kire ne mam ya besere se mere ko ye papa abusua no ntem emfa mayen ya besere se nche na wode yakura ebebre eye busua enananom ewogwam asofan abedu dadaada ebesere busua no mmira mode ma no nti ono ne mmire ene ne hyehyɛ de se no so ene fa afre na go fre ne sisu kurokwen mmire ne hyehyɛ ya sofani ode ye na adwuma ne de oburoni fere bibi se onfeli ti ebesere busua no mesere so se ebra wo ya sore ene amamre ne amane ama ye papa no ni mpagya wo mu no ayiye ne etoaso maame bi ko obi ayi ase no ma ne nso abode so mfa nkoya amamre ne amane wayi na ase no kodu wo no ohu ahina na wato ato ne nsa ohu komade a no wato ohu meredu kuwa na wato ne ba no so no wadi obi nso abode na bro kodu na achin no yokuyani onamanopa noko eye na afuma ne oti wo na achi ya ne se wansana po bibi di na achi wansana po bi ni di na achi che iye papa na oye na adwene se me ko sofo ko kan bia na akwankyere ne bedoso nti metwa me ho okwe na fitie mfo no ka kyere ni si hweniye na wadi obi adamde enti ye besere pejja pepepa amamre ne amane kwan so no opono no so beye ready se ne oburoni kan no na ode amane ne amamre biara ode beba se ode ba bejam aya busua ene yem papa na akwa Isaac no ode abopon no ho na wankoye se wodan ne kan penisi tan wa hwe ode na dwaso na kire ne ntuaso akoni abanso ne onwen tiabusia nananom ene mma ene jamfo amabeboa eye the most senior prophet na akwa Isaac no akura so makwa aba ama mutiri nkwanso ne ka mo amofa eye afiri titafo meka moto mo so mutiri nkwa mo amonante wa na mo ba nso mutiri nkwa ne nantewo obi nantewa ne wahinti wa ahwe ase on sore akura so omamakwa aba mi a mejina he medin de kwasi mpensa mefia kuapem mampon ne dinga odi behume okọ Jericho TV no so ya eyebo esiako ne saa ne den bia me bra menya eya mfi aduonu ba ko pepepe na mekoya asoden na mekoya ne ensempanyine ye te ho na meja frɛ me asɛm okan ne se kwamra wo hye sukuu mu na wode we nsu aba ntenye obi ne kum atwi ɛhɔ ne masa abe ne ye mede ɛsɛnyem papa ne ye mia na mkofa bai timi fe din bo esi akono fi sabere ne metutu manamo sisi ye papa
yɛbɛsrɛ busua no sɛ wobɛdi mmere ne nhyehyɛe no so ama yɛn mmere no ɛkɔ ɛnɛ yi agyanom asɔfo ntare a wɔhyɛ no nokware ne me nkɔ heaven da nanso sɛ maakɔ hɔ da na mede nneɛma bi ɛtoto ho a ɛyɛ ne ebinom de ayɛ pɛ ɔhye wɔ mu yie papaapa ɛno nti sɛ ɔbɛtrɛ guam na nhyehyɛe no ankɔ so sɛnea ɛwɔ sɛ yɛyɛ no a aboaguan ofimfifiri nanso ne ho nwi nti ɛna mpanyini si wɔnhu ɔsɔfo bɛtena na sɛ ɔma ne na wɔfade no so a hɔ na wobɛhu sɛ ɔbrɛ yie papaapa nanso yɛhu nti na yɛde nhyehyɛe no ɛto akwan mu mpempren mpanin ɛwɔ ɛyɛ fitiam ɛde siesie ɔde si kronkron ɛyɛ yakorɔ bɛn sika ɛde n'abrɛ ɛyɛ nananom ne abusua ne agyamfo a ɛte katawie yi ase mprempren a mene wo kasa yi yakorɔ afura ne ntama tenten mu akorɔ atwa n'ani kakora nsan a wokwan a yɛkɔ a yɛnsan mma biem ne yɛnim hɔ asɛm ne nso yɛte hɔ asɛm ne yɛka bi sɛ yɛ nokware sɛ nyɛ nokware ɛnnɛ yi mpanyini pagya wɔ ɛhɔ ɛne yɛde ɔkankerenku nananom ani abere yi papaapa nana gyankwasi ne na ɛna ɛda hɔ nnɛ yi nana ne mpanyini ɛte abɛsɛwe ɛfiri sɛ ɔde hye kronkron ato ase adua na de si busua kronkron no ɔde si afim baama wu a ɔnyɛ ademude no ɛnnɛ udu osubon mu mpanyini ma ɔde mɛrefa due mpanyini si wɔn ɔde mɛrefa due wate akorɔben mpanyini si wɔde kan aduom duom kwabo asɛkyerɛ nananom so wɔn ɔde mɛrefa due abiriw ɔnom adaka si kronkron nananom ekropon kwa dua ma so no di mme ɛhɔ ɛna ɔda esi aduo nananom so wɔn ɔda mɛrefa due wate wagya akyi akyeansa no besu nananom ɛbɛrima kodowayo ɛne ne mpanyini ɛsi wɔn ɔda mɛrefa due nananom dangbefu a edi ɛyɛ no besu ta oposa onyankora moya odwohina odwo ya na honye fen na natiko ye fetin obi anim nananom so mamdem refa die wate kontonchi nananom obu ehia kuma mampon won ana wonti eye won yawa na won asan wonan koroma nananom so mamdem refa die amono koroma suketwa a esu aguare nananom tutu adakatere maduncho nananom enne mpanyine na ti abesewi yabesere busua se mmere mpani esese no yebedi so saa ne aye ne saa na yede ni nyina akọ na wie saa o hya ase saa o kọ saa abusua mo hye no so na mo hwe ni yie mfa mame yabasere se nkugwan bebere gu achi wo wa waba na ogina ho mene wonti ene wode agua ene neoma eba ha ebi gu achi wo yabasere se nidi mara wa no pa bebia atena ama mpanyine na mekwan na manka bede mpanyine si wochi na didi agyawo so ene omuna na nam tise wantena se na ofa ha na okwa ha na oba ochena ozi papa mekɔ papa ne papa yi asekura mpo no me ho hwe wo ana wa ma okra anase wo honam dua ne ho hwe minti ana agua a abusua akɔfa bai ɛwɔ ha pen the most senior prophet Naakwa Isaac kutu nsɛm bose ɔno ana nne na agya ɔde ne ba ate asefo atase to yi
wetwanani ahweban ya janmu sarmufo afra no aya sarmu torna anase hohum torna aje se bibia ni ho a ode toto no ho a uyo twedi amponga ebe yiyi ya sheda sumano ati asfo asase so se omra na omadom yen Naakwa Isaac na mene ne kasa yi ninti na megina hande yi ne hunsu nti na me kasa yi na agya ne mpon makoro ben obin sika ato ase sabri nananom aruwa fitiem akwakohwe odehye kronkron eye nana ade so hene na mprempren wa bedu eye nana jankwasi nanso yi nana ade so ene wa bedu ayi Sabema asari udro ana mprempren wa babedu eye nana jankwasi nanso yi nana adesu osabema asari udro nana ene ne penin mprempren wa babepie nana jankwasi ene ne penyin nanso okankranku nananom ane adaka tramaduncho nananom nam neyi wati abesenwi eduana adesi busu kronkron a woma bebereman hu ogya somfaso nananom na nne mpani ti abesenwi papa Naakwa Isaac na agya ne mpon ode ne ba ti asefo asase so ono ena nne akora efra ne tamatenten mu yi nana atwanani ahweban ode se kwakura abusia ebra eye ode se kronkron of yakoro ben eto ase no abusia kosiai ade amamre ne amane ne hihai eto ho ko hu abrewatia na ne wode bre adofo ane anuanom ne agyanom ne agyamfo ane se yakoro ben a watwanani ahweban ana wafra ne tamatenten mu no osanane de to so aduonu ason aduonu awotwa aduonu akoron ene wode yakoro ben ebebre nananom okenka mere ne nana eye nra ene da abrewatia ade mabusia so wonko for de skronkron yakoro ben emfa ne mra busia en nananom enne eyo sanane de to so aduonu awotwe 28 etienne ne da menu mienu yeba beja yem papa Naakwa Isaac ane abusia no se agyamfo epani se hwemeso mameni dinti na atwe bien enam wokwaya ase enne ene ye papa no kyena ehina medem sako kyere ba bia eka ne amamra meye de nanso ye nyina apɛ heaven akɔ nanso ko ka kyere uni aso kyena wo na akɔ wa wo betenka enti nne ene ye papa na abusua ɔkyena anyame a na ye wo anuti apani epagya yakora ade no koye eye akura kuransan a okwan a yekwa yensan mabiema eyiye no ne nhyehyɛ no atuaso se na mpanyini se ni enei anye ninti
ana tres no buroni kanen sika sohwefo okan sika wa soro dem a na osofo ya boso anye ninti esewano na esemano nso ene chirodo ene ese papa no mensewano na chirodo yabesra busua enananom e wofitia mu se emmere no akoyie papa pa yesra mo eyi yampon skrana yabesra se busua ebehwe akere bere no se ne na wode ode konkron abre en jan nananom awugwam amamre kwan so aduana adesibusu akronkron ena ne mpanyine efrabin ene birisi na wote kobin ene birisi nsu ase asemasi asem asi siatase amabusuana man bako apan abusia emma nananom ene manananom mpanisi woma mo shedding ene hot TV ha Mesra se yamba no bi amobachi amanyamudin no enyina ha awatai dwumadi no achi na mom ne oye host ana se otitirani a oda dwumana no ne ewo ye papa no asofo enim aye Reverend ST Lati no besu yewo ahwefo ene yewo asofo ene yewo adifo na difo mu adifo panyini empanyinifo ena mpremprin wo madam wadi madam ase ne aka ye jemu amaye papa no asofo besrese mo de bechame eno achi no nananom adwumadi esimu nanso abusua adofofo afi achichiri ne benche amodem nimde ababatai dwumadi nachi safo no nyina enso ewo ha mpanyine se wo mo nyina so akwaba etoaso Sabri yense brekra ne di nsambo ehia eye osofo 70 lati no de onyame asem abre fansembo fesiano Hallelujah. Nananom Mamunyina akwaba obibia wonam kwanso eba radin fani bedu MPs assembly members atitiri aba nyina yentumi fobia nkyere makoa migina ewrade dim mamunyina akwaba achemuso ewo ewrade Yesu dim. Amen. Ene asomani se dwumadi ati se yaton safra mi se menso menfa me kasa kakra efa emebo adwumadi no me da Awurade ase eye odifo Naakwa Isaac baby a odi medru me da ase e wo ton a wole ton me na won ton me se obi nton me na family kwa yakwa na mo wore ton me se me yekese na me yekese nkosi se me yekese. Amen. Menso medi ahobrase ebesiesie dwumadi ni nyina kama na manya nionyam na wonso wanya nionyam wona aka nyina mam shaden abusia emma nananom wana nisua gwo mia mehwe madam fo baako eye Prophet Mandela o chene ho enye yie ye sa na ti
Sanya weja tibia wona tibia onyempo a dakro wo be kai say me meja na me na bronsam bayifo no te ase a anka ne sanya wasu ne yawo na waka ne kire se wo odobi edema weja amen obi yabo opani kum chacha no inje so no ye kase obi wo home papa kum chacha da jamene ne the first hour opani kum chacha me ma waka wabo yes niama bi sa no disua de nkrofo mpani fo mfani bobi suti asini amompai asana nyame asamba ba no owura yesu bi dawasi anopei wa wodi ni nyansa wodi amare owura yesu bi bompai sra ebria du se wakoa de wonsam ma buriman ewurade siesie me ewurade famisi nchen na kasa famimum da bia wo de me yade foforo me bompai sra wo se okra bia wo hanom no nyankopon ye no wa sa wie no na wa ya foforo amen ye wo na ye be sum wo oh nyame wo na ye be sum wo anopei wo na ubo sonia sase wo na wo megu ni pemu ansando ni pa beye okra jasefu ye be sum wo dada awi onyame onyame awo wi onyame awo onyame onya anope ona sonia wona wo ni pemo o aslo ni pa akra tiasifo yabasuwo ansando nipa akra tiasifo yabasuwo amen. Hello ibachawa mi pobia ne ho ye fe pa oso ne bra me ni nkomo bi dia ne ho fe pa ahanyina say yes yama award no ano befa dia ne ho fe pa oh mi se mi pobia ne ho ye fe pa so yo ba ma eti mi nya bi obi ama ne sa so asore bra. Hallelujah. Oh, sorry, bra. What's the name of a hanging on number one? Bra. Me do be adie. Hallelujah. Yo. A hanging na. The whole department. Oh, famo. Wow. Hallelujah. Amino. Ebra. Who afe. Yeah. Wow, when you and Joe, Obi and Joe. Hello. Sa weni anje wo ho a obi ani nje wo ho me wo kanfo me ya wo kanfo me kwa na mo wo akasa kanfo ho me yiri nyame o onsi me fom aya me ya se wa ma ewra ho wo fe pa ho na wo fi he wo fi tutu na bri wo jedi den na ye bo den ye de bo doti kotrase wa passe. Also, we are fair. Papa. Yes. Hallelujah. Bible Maya Tiasisa Onyankopon di fem doti ebo nipa. Na ohu nkwa home egu onipa hwinimu. Na onipa ye okra tiasefo bonsa mewurade. Amen. Eti wa ho ofe anybody anyina we are dotty me ye dotty nenso na ofra me se membra me ye
where Juma, and obey me and don't say, in the song, now friend, maybe where Juma. Oh, Shabby, Shabby, Emma, Namatsu, Mia, where you day, yeah, don't say, this song, now, friend, maybe where Juma. Yeah, young gentleman say, yeah, daughter, would you to you see? Yes. Upon who in Kwahomika Krabi Guyemu and a yayot as for I am a dress, ya this to be a Siha. Ya boy, ya know, Nasen yate, hallelujah. Nasankadi bet to be able to film and come in the car some trail. Ya boy will not say, turn out. I mean, no, now, home, now, Casa, now, cow, now, the hot is a dear be. Obey daddy bow crown come. Now, boy, Yanko Pomba no Koto was so. And no, whom me goom. And only Peffy a second can, not to Tony night, not to Tony night, not to Tony night, and not sorry, say me ye nipper. Yanyashi like this. Say ya na mete. Say ya na wote. Na fe ye misa say eyi eno nipa ya kire ye ho. No nipa kire ne ho, no nipa mbu ni nua, no nipa mbu ade. Adenti no nipa mbu ni ho, no mbu nipa wasase so. Obi to me yusu ni yonko te se ni oya tantan di bi me ye doti we ye doti adenti na ye mbu ye ho ni ye hu se babia ye fi bai no obi na nkwa na odi ma ye no obi na hu nkwa me hu bi gu ye mu ni ye be ya ati asefo. Amen. Onyankopon de doti nwe mwa. Yes. Nanchi o de doti na nwe no. Yes. Akukọ o de doti na nwe no. We no man I didn't know the Dotina Rina and not in Ibia Kaino and not in me only passa by Onipa Ewu Reno. Hallelujah. By Abu Woodia, Yaberry, Etia no pay, sir. What me by Adrinia? I can back catch the pay, sir. Nancy, the whole of us, so minute. Hallelujah. Eti nenti wa wo fa so se me ne wa adenti na ya mama ye ho so na ye mbu nipa na ye mfa nipa anya hwe ene wo behu kwan a wonam so sa wo kofie wo bebu ade a ene wo behu ansa na wa fia me fa kamel hiob homa ni odifu hiob homa no odifu hiob homa no tie som. But in time, Mammy Pine, Tia Junction. Ya Bubobi Akosese ya. Hallelujah. Be a woman in Tamam. American kind. Yo, me wonam fra. Me wonam. Emwa one doctor. Me wonam no. Ya say, whiskey no. Ya see a Friday, Emwa, and day. Dossy. James in Kwa, and was a Simono Edao. Now there be our yale. It is so far as I had dotted here, and Mwawa then, a woman, and to woo, pro, me a woman and a peer. Can I go me? Near my also. Yambunipa, Bobby Yare, Darata would see me, Bunipa. If you are Bunipa, what a high dinosaur in Nipa. Kaona Bunipa na wana oche woka no so ye nipa ode ne kwa to ho enti honam no ye mowa James nkwa na edo koda na edo wa sori na edo wa koda na edo wa sori ye wi an ye ma ye ho so ye mohwe aja kenka ba bromaya me wire aye twa wo wire ni ye twa etufu na erifinsu na ya dan erifinsu na refinsu
anche bia bon sensu na bo bia ntim ntra wo ho oni pewu a obo eti ebedu biribiri yakura ya ma no so yentumi ntra ha. Hallelujah. Amen. Eni nti oni pa bra ho ase. Why? Kwaso meja. Menna ye harrison. Wonder no ankasa ye ntententem tesania ni ori asanka no odanda ho ntamtama wonder anya hwe. Ena obekọ wo obi hu. Wana ewu no de na no oba chiansa na impenifu bi ebi wo 80 ebi wo 90 ebi wo 90 plus na job be da won finfini 70. Me be yes adi pa na yiwie afedu ba bi na job yan yes e wa yin no so abetwa bi no ebi so na 45 ebi na 50 ono so abetwa bi no ebi born no ye yang won tam na impenifu na ewu ni di ni sobo we see one we ye ba na ni ifi ho no na job be nso abedi post sama no ebi nim di post. Hallelujah. Amen. Eti yenda no anya hwe ye kenkan kwa eye kakra bi okyerane na de chen na woni wo biem na wo sibira nye den eni ho oni party se nhwiren peni ba bia wo hu no me ma ba ye do hiro ba ko pe ye de ye nyina wie ne ye de job bi ko hya sase ase a wo be hu job bi biem no na eni photo open papa wo hu ni biem sa na da chen me no ye be inti yeti asase so a yembu nipa yemu se yenya hwe yenkwa na ye kakra bi na nyankopon adom bi na ode adom yen eti ye honam na ye den eri fini so aha na erihi na ni daso bi ni ho na ni daso asa yenya kona yekosi yen papa dia kan se bepe aduane bi adi dia ofiri o dia otu aka nso ni urase mapon mi nton biem. Hallelujah. Hwe jahona kosenkafo moma na mamwa osenkafo kire asipefe me de wodu pe na mapon osenkafo kire o tie bia san wo hu kenkan ni chichemu du 19 no 18 no 19 ni 20 ni pe ni yampon kosi yamere ko me kan me komemu wo nipa ho se me pa cha obi se wantie quotation ni e osenkafo ho ma no ya tia bia san chichemu du nwotwe kopem aduonu ene aduonu ba ko no pe kan ho me kan me komemu wo nipa ho se me kan me komemu wo nipa ho se onyankopon reso won ahwe onipa reso nyankopon reso me ne wa hwe anopenti ne ye wa ha aha Bere a Yehowa beji Ziyano wono mu Enaya wa ehu kano Beye yesa so wodai Na yembo beto yeyem Na yeyano wa tujo Eni jina ye dibe Eyi Seyofo aje kwa Aye kwaso kenkamba bromaya na wen se na mehunu se won fam no wo ye emmoa aranko yemfam no onipa fam no ye emmoa aranko wanto sebe wanka biribi anto ha enti sa wo no bi ka jero se wo ya boa wo so bi adi watam me wo ya ma boa wo ya me hallelujah ebi sa ye no kwade trodo osenkafo mi kinka na mehu sai aboa kura wo mfa so sen mi nti wo ya me aboa wo ya me se ma jimi a enya hwe jimi na be me ya kakra fi se to da bi a me hu se wa ya me se me ye jimi fo na be ye me ya na wo se me ya aboa de ampa me ni aboa hyebre ye pe eja kwaso na inipa mma sabia ne emmoa sabia se na sabia kro da homa wo se oyi wuti no se owu oyi ewu eti onipa ni aboa wa ye ntafo menka ne sane yenko hallelujah amen ya wontafo bi wo hanu mu a se wogina wa wan ya wo be ka se kakra wo kakra wo se penny wo penny wo se kakra wo hu wo munsunsune da
Just say, Ja, what the better will say, Penini, na Kituani. Eti anope, mene wo, ya name Moana Yanta for Papa, Quasumeja. Na biako na wo baako pe na wayemu honhom na wo mu no ewa aboa no sa honhom ni bia na me na wo yekitai kwaso na ochan a onipa be chen aboa ni ho oche onipa be chen aboa bia ni ho biem bisade nyina ye pe dote baako na eno de boy nyina na mo ya dro bi na nyame do me so ma mi to mi se so se bo humia wonwane. Hallelujah. Onyankopon ma me to me say owa humi a ondwane. Onyankopon ma me to me say aboa nantwie me nkum na me. No onyankopon ma osebo to me say onche me. Se bo che me dia na baifo me fie nkondwa me ama bonsam. Kwaso ma oni patubi. Nasina nyame di maye no eno nene ye de ayahoma so mbu nipa wasasi so e ya dum bi keke nti wukwa dia wasua no so se woni ne kwa kogba ani no wundu ape obo no ja to ho hina no ye bone da obo no dia obeja to ho ne untumi nto obo ne da asema watimi wo gidi se wukwa wo besesa woni wukuru ntamu ya fine wukwa bo se mikunu mesrawo e na sembi amate nti efi na kwa me bresema be man so awale oba wato osenkafo kasa kirawo wokwa ye hona mu na wodompa mu dompa woni nya free na sumdwe mira fie eja bible kasa na ade nyina ye hohode efiri ade nyina fifa ko efiri dotimo na besa ye den akodotimo biem na ade nyina fi dotimu na ade nyina sanko dotimu no nim inipa emma honhom se oforo kosoro na emwa honhom se every sanko asase ase erade asemni amen bon sam shabrade ani onyam enti anope ni ameka kire wa ne se me shabre ne wo shabre aboa shabre na wi shabre ne de eyepe na mo nsunsune kakra demu ani se ogwanwu ayere onipa wu ayenwe abefo mo ha abefo mo apa unu abefo obeja ne sara misa na asem ko ya ofase di bi nipa na no abefo ne peja usa obi ani obeja ne sa anwum na ye be hia mo hallelujah abefo kra ma ya ti ase se edu ba bi na se wo kokum a wodan na waboa abefo kra won wi nipa wodan mu nantwie ube na won kam na wonam wo mu boss I will say we your boss. Adia besa before before the walk to the camp. Na ba say yes. Mama yembra ye wan say. Ika kakra nyankopon dia to yensam. Mama ye mfasika ne hunhu. Mama ye mesika ne ndada ye nuanom. Mama ye mfasika no mpampam ebinom. Mama ye nsika na ye enkasa. Anka mimpon wie no a. No bi atu ni botom ebisa misosofo. Bisa prophet akwa say adaka na odisi enaja ne boya he no fa mmerem na me fa ntuaka na me fa mark ne nto ho amen na mo sika no wo ho ade titi ebi no wo ho ene ade sama ebi no sika no wane ade twemanso de a wo fi dotim wo be san ko dotim enti manso na wo twe no wo ne dotim na twemanso no wo ne dote ena mo twemanso nyasa wo nyasa bi anim enti sa wo anopei merema wate ase se jai manso twe jai ntokwa nketen bunipa menipa ho hiam ye ahofama ema wonua ma wonua nya osomfa so ma wonua nka se nyese masia enka me papa wi anka mansie no eno ni hira na moko gina ba bi di wonua kasa tia nsama enfa edi tia oyonko a ewurade ompe no me last one na me de mawo kawo na misrawo aka no momodian na ka kire driver ni se wo de ni obenya bia fabra
Na bebrebe nyina obekwaja. Hallelujah. Ya bekwaja ejo bi ko. Ja. Yesi edan we. Na krom ha nyina number 1. Hallelujah. Yo, sesi e dey bi sia betwa we. Hello. Nanu me kwakra. Na wonim tete no a yesi dan, yesi si na popa. Achechiri nkura na eja, ya foto dote di shemu na ya da fe na takwa me no. Me konkra da me hu ane se ye de ndade e na se ye le si dan fifa ma kosoro ni ye de ndadem abodan no so se na be ya mframa bo a enwo me bia na me bia wo dwen sa wodim nya san se nyankopon na wo wira fi se asase na edan ni siso no e obi asase eti asase wo so edan na wai na adure ne so de ndade besi dan no nim nyansa se dan no si ni so esi asase so sasase wo so a edan ne matumi asenke ade a wo nyina ya asase so niema ye be dan ne eja moma ye nto ye mbo ase ne wi ase enye me de a ene wi ase enye wo de a ye ba be toy ne ye beja ho akọ enti susopere sisi twankrofo adapa area he nyina sanu obi ka so na ne ho ye fe no yo area he nyina wo na mbu ade pa meboa wo area ho utu kwan pe obi anim sa wuni ho wonya ba pe obi anim se waba bia wodi wo kuru ntam nya fan nyina aya ahomaso binti ena sa de ne ede wo kọ na sa wo jai na bra wo ase a okunu bedo ni se ba ni sa no a na mo ne nam adifo so pray for me ena akwankyere ena say ye ma so na kofie nsu a ade a wo se wo ye na okunu ani je wo ho onko onkoye wo de ahomaso na ekọ ahomaso nso Bible na kan pefe se onyankopon si wa hantanfo kwan na oye dan o kan kasi onyankopon wo si wa hantanfo kwan na wa dom hefo enti so bibia na brabo asini ye no ya hobrase ni me nanti kanyame asam chim me fiase ya sorry na mo 28 years ba pem se samiri me hu onipa bia wa ma ne ho so wa brabo mu a wa konkan da wana nyame hwa wa nyina hobrasefo enti sa ope yiye didia calm down ye wo enchira on hwa wo so ebrantina ni nchiram ondo mo wo asafro rade man nsaso wo so na ukwa abira wo ho ase ka kire wo nua ase ahomaso emfa nkosi babia Yesu Kristo nti amen so ti ase ni amam ya we nyankopon mi da wase da bia wo de me ya de foforo wa mama hoden de aka asam a wo de ma me se me nka na maka ne pe Ebrade mesra wo se ma wo manfa nkwankwa ya adwuma na da bia Kristo beba no ya benya asam ne so mfa so me da wase e wo Yesu Kristo di mu nti amen adafo ya ne me ya sofo ya gazette me ya ode me gazette me nti me din wo wi ase asofo nyina edin mu eti babia metumi di sofo metumi ti asore wa ha na me di eja wo wa ha wonti Kristo won kwa sore wonnim Kristo sore brana me no ni nkomo bi why come to Jesus oh my brother come to Jesus come to Jesus oh my sister come to Jesus if you want to go to heaven you may see God again. If you want to go to Canaan now, you may see God again. One name Christo. Oh, what you sorry? I mean, you come. Why? And now, sorry, no call by yourself in Wako Bako. Didn't sippy. Sorry, I mean, you come. Only Panunu of Fally. Suddenly, Obama Christo. Na Christo, so do you name Wakumam Dada?
Dia mika nyina owrade onim obi akomam de onye onim ne ho. When sorry aba na me found ja. Me found ja pani. Non hwe wo so. Sa wo fa no sha wo de me pon a hum chemes why? Wo ko dan fefe yi ma me wo third floor ho. Bra ho na nkomo bi wa me ni wundi. Ewrade nhira. Ewo Yesu Kristo dimo. Amen. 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 Mami ball. Adofo. Mami cancer mi njiro. Me dia medical ka kire me abusuafo se mi ho woka. Hallelujah. If some penny force aboa ne ye kase no na ne honam so ye dan na ne wire so ye dan eye kase ya. Me asofo me ho woka papa. Me ni obi anda dan. Me ba me nkwa me da me dan me nkwa me timi ka me ni lawyer me ni magistrate ye pe. Me mpabu a mehye matade a mehye ne bo ordering. Enti ejo be da we wo hwe ade na me hu se na enkrofo de UTV for no ne GTV for ni etwitwa. E na ko page a bebre. Enso obi aboka no obi su di siesie ni abomu. Why na obetumi a che me 100 Ghana cedis. Near the aboa adakaka. Man kan kasi 100 Ghana cedis. Upon your what nyina. But me 100 enye me na wode ma. The most prophet akwa. Prophet Naakwa Isaac. Eja nyame hira wate. Nyame hira. Oma wa hoden, wadwuma nkoso. One be me 100 Ghana cedis. Mama, oh God bless you. Oba ba na be ma ba. Nyame hira wate. Me se mamboni keso. Me se ma me 100 Ghana cedis. Ye baby sa se nyina. Ye benya aduane adi. Wana baby o me nyame hira wate. Oma wa adwuma anye ye. Wo ma no nyima to. No mo ye hira. The next person 100 Ghana cedis. Ye o ya. Fa me sika ma na akwa no nkodi dabi. Sa wa ya man kitwe wa nya ma me nyame hira wate. Oma kwa tenten. Nyakopon tu post why? Dachi bia obedu adwuma mu na letter da ho a wanya promotion. Rani hira. Ye kasa keke meja nyame hira wate. Me na nyame hira. O se yema wunua te se nya opese ye yema wo. Cha me 100 Ghana cedis. Na de bibra mi bio. Aja, o ba me 100 cedis. Nyame hira wate. Nyame hira wate. Omo bibia me na nyame hira wo. Anko wi sa sesika wo ye de tonto mafira anka ye yo. By Bible say Ewurade se me nka nkire wo se fa beboa wakoa na no na obenya mu hira. Ntoma wo de to fra mwa. Me na nyame hira wai. No ma wo kwa tenten. Oyi mfia kwanhia mu. Ka bia obeforo ebo ho kora wo. Nyame mpaja wo mfiri mu. Nkoso ohini nyame hira wo. Oba no mesu ayen koso ohini ni. Ya me na nyame hira wate. Obo adwuma meso ani. Yo, papa, nyame ma o kase wai. Na sama ye kase saa, kase ahodi wom. Ya, o ma obi. Ina na me na nyame hira wate. O ma obere mo nim sika yie. Na ma abra bonye kama. Me na nyame hira wate. Nyame ma o ma nyina anya kwantufo. No wo ma no. Na wo fra to ma kase. Me na nyame hira wate. Me so baby o be fini pe mama mbribi wa ha. O de nko ne nsa panta. E ka se me di agoro bi. Fa o di ade bra me. Mama, nyame hira wate. O ma nkwa tintintin. Na wo mba, ene wo nananom so nya hira. Ina na de bi baby o. 100 Ghana cedis. Onu yanko be yo. Eye na akwa anko be ye. Enti na wa ba bebre no. Cha me 100 Ghana cedis. Ni amfam page adwumadi no na de yeso onu yankasa bo no ho sua nyame hira o asa wansi obi zumu ano mo yada say wase obesu ntu susu bi bu ano wan na de bibra mi biem 100 Ghana cedis meja God bless you se wo ye ma ketwe mu ba kono ma ya mame no se urade da ban o se sa wo ye ma na Naakwa Isaac no
why ya mama meja nyame shira wate oma on kwantenten 100 Ghana cedis hena na de bi ba biom wo de fa bra mama nyame shira oma on ti abrabo mu daw meja nyame shira oma onya kwantenten na da ache mo ba nyina akọ tena exam room a wo nyina ntwa na fa so mra amoso when na ba biom aka last one ana oi American man sure yeah so obi wo Kristo mu an who fe wow nyame shira wate meja nyame shira wadwuma ya kakra nyame ma promotion wa wadwuma meja no ne menanom nyame shira mo onka mo onya mo kase bibia finipem na waboa ma dwuma die no wo wa man 50 Ghana eja meda sewai nyame shira obi be bisa se o sika yo meja nyame shira me say ade o ho no ne ka untumi aya wo fe enti cha me 50 Ghana mami o man 50 nyame shira wai hina na bi beka wa ma me biam 50 Ghana cedis meja me da so wai me da say mo nyame shira anto nkwanam nyame shira o ma nkwantenten nyame shira o ma wo moriasi ntuda Ewurade ma ne dum ne ya bebre wo woso Ewurade onti na ne nkyira o ma nkwantenten honorable God bless you nyame ma una o ma una yese ndua na me na me da say mama che 100 Ghana cedis wone no me da say mama me da say nyame shira mo wo se wo yentafo nti won so abo mama me na me da say why mama 50 Ghana cedis Mr. PC oh meja nyame nka mo ho medamase mama mani mangu ase wahye mani onyam medamase medina ha mekasa wan sori a me ba ha kwa mama nyame shira wate ye me nanom nyame nka mo ho oma mo nya kese oma mo ya tenten meja nyame nka mo ho oma mo moria sintuda Ewurade ma mo ye nhira na mo san ye nhira biom hina na de bi bra me 50 Ghana cedis 50 Ghana cedis yo what do wa chami 20 cedis chami 20 cedis obi adi bi baba because me person nhira no obi benya no obi rinya what do am 50 20 Ghana cedis sorry bre we dey me yi sokora me wie na me bo me din ama me de wo me nyina meja me da se o nyame nka wo ho meja nyame nka wo ho o wunje sisa mo me da se wa cha yo 50 me nua ba nyame hira wate da ma bi abeware invite me why yo nyame hira ho me da se me na wa ma me 50 cedis mo me da se ba me 20 cedis me na nyame ka mo ho 20 Ghana cedis mo me hu bi me da se meja me da say medical ka isade ne won e ka meja me da say me da wa say nyame hira obi bia o ma me biribi bible say hina na ma me biribi a ma wurade ma hye na na mu esa so ma ye nyina biribi to obi antumi amua me na me da say wate obia hoden enkwa enkosida meja me da say why acha me 50 cedis nyame hira me na me da say why say ye edu ba bi na nyankopon hira ni pa bi a na yete ho ebi mu wasika na wasika wanya no efiri awurade ebi mu de so de yanko me ka ni si John hine wo wa hwe ba ne yakọ block me ebi mu de wasika boa wonua no wo de boa nyame adwuma na nyame adwuma konkan me na nyame hira wate ina na de bi ba 20 cedis which am 20 cedis mo nyame hira chami 10 cedis me si obi aba bi we dia wanya 100 wanya 50 wanya 20 we dia chami 10 cedis 10 cedis 10 cedis na me say obi america kitikiti roba ne ye ma ya me nkoye mati asisa meda se wa ma me 20 roba ne ye ma e na betumi atu ya adaka ne ka adaka no so manya me nkoye wo so na kom di wi first kabra yankwa me na medamase nyame hira 10 cedis roba ne ya mape ne ya tuada ka ne ka wie 10 cedis 10 cedis
10 cities mejanum medama say mo asida o nyankopon hira me nuata nyame ka wo ho na chi ba ne me wie ne mabomedi ni nyina akere mo medase mo medama say me say roba ne ye mapon mo medase 10 Ghana cities mayade mana efedodo mayade ma asomani Ewurade ma ne saso wo mo so Ewurade ntuna ne nkiram nondom ho kronkron ne mo kasa onye yare wa nyina mojamroso ne kodanda na koma yare nyina Ewurade nyankopon to ne nyina ngu usika wo de bai no wo de pam yare nyina efiri na re kwa check up ya twam me da say fa ho sepa wo be ba fore na Ewurade nhira 10 Ghana cities 10 Ghana cities. Mama nyamishira wate. 10 cities. Mo me kwai man kambi wankwa yahwe. Mo me da se nana menante hene. Me da ma se nyamishira obia mo na jomo saminya. E ha no wa kaje mono kaya suda. Mo nyamishira 10 cities. Mo 10 cities me da se ina na di bi babium akakra na roba na yema na ni oya adaka ne wa befa na ye ne ka biu ni aka ne yaduane a yedi ni ya bonso ani akotu aka meja me da se eja me da se ata papa ba kono no nyame hira wo nyame hira no besufo ebi ti aforo ba se mama wo be cha sika wo di mami mi so me de sesa yare no Ewurade ma wa hoden na wo kotodwe na emunya den efiri na ne kopoma ne kra wo nkita biem wai wo be nante ahoden so ahoden anyame de ma na de be ya adwuma me na no nyame hira mo o ma mo kwantintintin ma adwuma nko mo ton awonto woto awontu ya mo ka wotu ya mo ka nsia mu huni ya mo di musika ye na de be ka ho biem 10 cities asi last one and they be ba na wa bring me 5 Ghana cities. Mami 5 cities why? Me da say 5 Ghana cities. Me say I kakra pe na ayema. Me miaso. Obi say papa miaso, obi miaso. 5 Ghana cities. What the friend me baba? Mo me nuaba me beri ma me da say. Me nuaba me da say. Me na nyame hira wate. Mo me da say. Nana mo me da say. Nana chaye 10 Ghana mo me da say. Nana nyame ma kwantenten ese bia obegina no obedi nkunim nyame hira mu nyina obi bia odi biribia beto aye de adaka nim Ewurade ma awo na wohi a oma wo oba na wohi a oma aware na ho aye de nyame nto bi ma free 5 cities chami 5 cities me na nyame hira wate oma ho ofedi bi meka ho biom nyame hira onsa ma ho ofedi bi beka biom oma ma ho de tintintin nyankopon ka mo ho oma munyi na munye hira me da se me nua me classmate ba ko ni me na me da se mo me da se me da wa se nyankopon hira munyina oma mo kwantintintintintintin me na aho ofa pa na egwale mu sei nyame hira mo musika ninti ama munyina ye hira me na nyame hira o oma wa hode mama cha me 10 cities mo me da say hina na de bi baby ka ho ni owo 2 cities ni famra 2 cities 1 city fabra entra say nyame nim say musika nyina ye 2 cities intin fancy fabra me na me hira o me na yo what is sika ni me nyame a o nyame so sika ni mu a aduane say no ye ma e ba kunafo no nyame be ye o sa ma o nyanko mra say wa bra nkade anchen esa ni say eya owura bakwen o so ma 100 Ghana cities mo me da say 2 cities 1 city 5 city fabra ye ni enko ye nim oi me na me da say obia nim because we just sika bia na sa akoko we bia mfrem a we nya sika hallelujah mo me da say fatu no me na nyame nka won wate obi bia fa ne de emra fa wo de ebra ka ho akakra bi pe na ayema kontonkrori owo kontonkrori
Unia a unyang amansan. Okatechi a wunsuro akatechi. Why no bit me a janewo? Owo konton kurowi. What's yen dofu efiyensem? Ama nne ebusuya eni etu ato yensem. Akurobing. Ene si ebusuya frewa wonte. Esane se owu ayenyan adekese. Akurobing. Pastor Bright say. Oru anum nyina se. Ene asofo mpanyin fa won atwa hia ha nyina se. Yema Bvried fa. One senior prophet, Naakwa Isaac, Odifu Mandela, Yeri Empress, when you now say, O ma Bvried fa duye niyamani hunu. Naakwa wuri kwe, yenja wechi de biarada. Ebusiani adofu nyina be kaiwo, akase nantiwiye. Akateji kukudru fue, deiye. Na mpenyinse Onyankopon na edema no rasu na oje enti yese ye wrani se onfa wontwe Adam kukum na dan kwamba bi no ye besanye hia biem medamo ase. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. There was papa summary dia etuno besre akrobing ebusua nyina se emano ompeja wo mu emra na osofo emompa infamo mu enu achi no ye betutu so akọ emusie ne de ofan to so bie na akoto aso ewo ho. Ampare mejo Nyankopon Abasoro niasasi to miadi na Ampare mejo Nyankopon Abasoro niasasi to miadi na Jesus mi jifo Udini Yahweh na udini Ebenezer papa yeda wasi wai papa yanyi ni sei yensu ni sei ama obi akoma mu dampo se obeye ni sei na so wai udini eheda kan ba ko ni sei wo ye osi ade yo papa yeda wasi ema eda wasi papa ni eka nyina ni sei men ko dadinda fa wo kata o maso se ne wo ye na obabia amfiri mu no Tana wayana wayesa kotena ho na wofie mu no wode ko no ya bompa ye mu hye nyame nsa de owo efie ho a onnim nyame no de ontumrika amfa no hye nyame nyuno ase efi se nyame ani ho a obi entimi nye nyame yeda wase de eka nyina no se hwe wo maso na kora wo ma se empo obi wo fie ho na aduru no so a aduru no so a ma omontra wanka amen ma omontra Bible say emra etsi Yohane mono Peter mono na se da aduru obi so na awurade twa se omunna empo aso a ma ebi nka ho ne empo owomu no a oni ne obedie no papanti ma onya srade e won nsem Mmobo na kai wo mu omuda ye nyina nya daye a
bɛma ɔmo akyɛ wɔ wiase adom nti amen. Papa, Papa, we stand on our feet as we take our closing prayer and benediction from Reverend Stephen Terialate. In our sorrow, so na yaji empire a etaton yaji nshira na fe yapije muno akwamusie. Sorry, jina wani amampai. Domeri ma Yesu yada wase. Wambra yebeje ha. Na ma ya hoden tra hanom. Wa ma ho mani bia bento ahye yenso. Wa ma yadwumadi anyina akọ na wie. Embra ye free ade wa akọ akodotie mu. Ye jabusuafo akọ anyina ahye wonsa. Onyame bo ho ban ne ko se ebekọ ababeto wo. Yada wase wo Yesu Kristo di mu. Yade yenua yem papa yemba yadamfo Douglas oben a wa fi mu isho Onyankopon mobrohunu ene ne tumi sa. Yade abusua so ehye Onyankopon mobrohunu etumi sa. Yade ye ho ehye Onyankopon ene ne mobrohunu ene ne tumi sa. Onyankopon hira mo no hwa mo som. Onyankopon tu na ne nkiram no ndom. Onyankopon ma ne saso mo som ma somdwei. Mo nyina fi ha no mo kwa. Adie bia be ya kwanhia Awurade ontwam. Amen. The band give us a song as we possess to the cemetery. Medase mesre memfa eyi entwam sema. Yabesre se ebra yeba bepeja yakura obin akorobin sika edna ko ekura san no. Mpepe na busuya emenya ye nya ne ntese ye de yakrobin ekọ eye Y junction ubia onim biai no Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a church for a quadruple ewadisium, any air conditioned room there, the band media law, advertising, camera handling, and the marketing there. And then location at the Coffee Park Junction. Fanamba ne boisio, na wankasa fre, na obi another one, na memo bi kasa me frama, wankasa fre, abati. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH.